Oh, Niba. Ma feel dodo. Ah. I don't know mama feel sir. She efie kakra wa gya ho. Atumi amajekum achiw de wasie. Ama mfifire tseme na mehwehwe wo. Wone ne maame ete omoboala no so no aduane mpo mu nya bi nyeme ba. Hwe nku nnuane ede ma ye nkokɔ wo ye fie ha mpo de ne wo mu nya bi ni o. Uko nya aduane pa bi di ye. Ada na ya misame ba. Ade. Misro wate. Misro. Mama. Senye passage kum share me boss e onyaa mia wo. Mama nka me si fie ha de biara da. Mama. Enti mama wo fese me beje kum share mia me bi. She, mama kan cho. Adie bia ni asase wo so betimi ati me ni eje kum dontem wate. Se mpo duma komo wo ye na dwen so ogi na afiri me nsema. Me chiro wo se ne ho nye ha. Me di eje kum achi wo asama do ho. Ama wo hu se ye do no ani awieye. Mba. Misrawo. Facha mi wate. Asema wukan atso makoma so dodo. Wama me wira kuye. Nti amama hu se de me ye wo ne ajekum bia no enyeje. Misrawo. Echira no papa kotodwegu fom. Mekọ ajekum ne ma me fie. Ni makopa wo mo achew. Sa fede wo mo fa okura. Mama ojidi chidi mi ba. Yeah. Unum ni nti amafre wa wiei. Mira mpacho da bi. Unum se ya nimu ya agu aso wo krodua yi. Mira agu awie. Obie nim se ya mba nana kwame ena eba be di ade. Efe hwene aba. Wa adwene bi. Sa. Ai petimi aboa. Ehia ne se beta mechi. Aso timi ta mechi a anakwa me be di ade amana yi. Mira. Se me metai wachi. Ai be ma nana kwa me di ade. Na wa yo hene. Na me ma yo hene ma me. Ah, Mira metai wachi dodo. Okwan biaso metai wachi. Akamati. That's Kawa ko matoye. Mate. Baba. Baba. Kwa na mama me mo hoye. Mo hoye ba. Na mo kwen so e kosi se. Baba. Say there, me a me nua bema. Akrofi. Te say do okasama fo. Si e ko ya ye de asem to papa ni. Na nka me nua bema yi kura enye no pani die. No nsin bo so e bema. Wantimi anye. Me bo mama na ewie ma abra. Waso nim se sansem fu sa akra na me ba ho a. Enko amma makonwa antana so. E ho anu pushi mama me. Wo maam se so mbade ye bayi wo. Ni nsu ebo a menka se peten so. Wo maam mi twa ya da baye. Wo fie. Na me nua akofi. Akofi. Min kan hwe. Na sade podua wo yi an kan antwie to wo. Saa nso na anya de enka wo. Ma ye hu me to wo. Me ba no
wɔn so wɔn nyɛ wɔ a mɛ deɛ mɛ bɛn wate tena se wodidi a na wada wɔn anan so a na wokɔ afu na ope bi a yɛ. Maame me hu se ejekum wada so ne na mo edidi ejekum wo won kwam nti adwuma no nya ade a wobetumi aye bra me fie o me hian ne yen kan wasem wate de me kana na bra me fie o Yo, me penny for the attorney said, yes, she wa. Na, yinte yeshia ne akofi. Ene nimia ndwenya nti yeshia wa. Ni mesren se akofi na ye penny. Nti untwa so na kokoba ne didiba. Umunya ye nipa baako. Ade ofio ye sane mpanifo ka no. Na omufo do modo mi ensu nya timi ni ahoden enta wo machi na se ni nu akuma ne ba na idi ade a ehye ne ba ono nso a ne kire se ade kro na intimate sense wo dwa bia so menka me so kakra meka aso so ne se enso ebronko ene enso dokronko esan se mumie nya mufi yefo baako ti da ache bi wakoto so nua oda ho a obetime san no ho ontime san no ho nti mun kan mom na mo transfer tetene na moteno esanse akokọ batan we ni na etiaba o ni nkumuba akokọ batan ni na etiaba ni nkumuba nti mo transfer tetene na mote pepepe na mo kambo na fisa hini no ekobo nkuma aye ebe ni faso eye ye nta wo samoko ke mo kambo na mo transfer moteno brenya person ode me panyin fa so ya den a se bia boje se be to ni ntonyi enye ni tupen ne me ye panyin che no nti ontimi nye me panyin fa me koto so da ho a betwam egya no ho akọ Enya suja ye mi yase wosun to fo ma go bia de bodidi wonyina mo ne de akoso kuma mba se me se na ka mina nke wo se mi dia de ya obe ku ha wo mase amanya dia hini no e dia man onu gba bete hini me ba be somo no empare me ba se wo oni wo boss akrofi ye ka nyina woni peni sabe wonu akume ofuwa esa wo de chano enyen so da se wankasa wonua a wo ne twi manso anya fe bibi adida wo vanto ha ifrito ko ya se ni na ko ni kwase ni se woni peni nti mesrew ni woni na ibia no fa che no am fa ndo nyere infantina nyesi timese ma ye kan sisi anyame adma asem ne bodo ahemfi ha ne bi mo ti bia no wo de ye hwe ne ye kan timese ma ti bia no asem no wo wie wo de yala ti esrama munja menka obia hu na we ni nwanyi ne we su ni nwanyi na asem no ye den o wie wa ahemfi ho ya efri yankura abrim ebesi sadi yedu nua dokro ye ena nante abeduru ne obi nti ye ho asem da na afidi e ba ne sai na mmereka kra ni wotan ya ba yedde benifo misremo se me bra we boni bi na ma je na on kan kire me
na mempa na kyɛw efi sɛ mentimi mfa me bra adwen ɛnhyɛ me tirim si yɛde wɔtan ɛne akayo ɛsisu sɛsɛ ya yawo ma yɛmɛn so ba bɛwo ɛtete yɛ pa bɛn ɛne yɛde gye yɛ ma na bi aso yɛ nanam me deɛ me bra me ne no ɛnni asɛm biara efi sɛ twema me ntwe wei ɛma homa ɛte ti bɔne bi a mayɛ me bra biara mesrɛ mo dwato akɔ a na mpata mbaa na mede bɛma no ɔmfa me bɔne kyɛ mentena wo come on. Tell me, a father will be out and then pass forward by a million. I'm going to tell you. Samaka, you, Mr. Kofi, and I mean your Kofi. While watching someone whom you are waka. While my was saying, I was saying, crack your impen before your waka. Into Messer said, when you are one walk over from Mobile and Samay. Your father, now you be near the only was point of not to me, someone, not to me, blame was M1. We began to say, Minna was everything. Minna, you put number for some. You have been what one then one of them. You cool. You that boy for me. I hate him to the marrow. You stand on me, punish him. Rajin, welcome back to. What question me Uncle Brabono? See me for one more for me. Waka. Me money ba. No me soon. Let me know the Edmano. What it? Come on to you, that thing. Rajin, maybe. The bomb again number. Now the boys not about what trash and so. Bomb, because. Na den eko suma no ya betena dada won kan bibia nkyere wa edi sa ma ti bibia ana from Boate. That's in it. Was he in the one? Kobinama Kabidi, a fine young Trifie. There will be a fat me and you, dear. Sir. That's in it, sir. Ninyano. Engine for you.
Yini fi okra. Boss. How ka sa be bile. Amaya bo wuriye. Mo ja pabitiri mu da. Tabila. Yini pa ho mo bro. Na se sana okalia. Me ya ma pepepe. Fa. Ye ni confident for no. E be ya mo pepepe. Sumo mo ja nyini. Mo ja nyini. Wasu. Waka sama mama ni ache. C'est non c'est. Tu wana mame. Eni aje ho. Sele me kala mo gem pamitirim. Tabi. Me de. Ya ba ya ni fa. Misika mame. Oh, nyabutale. Me nyabutale ben. Oh, Misika mame. Oh, nyabuta. What the mommy chechro? Aha, me hia chemu bia kres kan ko misem. Fam. Edura na me ho senya do be 20 fam misika mame. Why is Me si fam I don't know what it fam misika mame. Ho be so ha me wo. Fam misika mame. Miss mommy show mu. Me si me hia chemu mame. So wa fam misika mame ya dia me yo no wo. Fam misika mame. Ah. Wuska bi anyeme ho. Ha? Ska da na wo me ho. Ha? Wuska bi anyem ho. Ska na asemi fa nkode ewu na na. Wuska anyem ho. Ah, me ye wade bi a. Ebe ye mi ade. Ancha oba besi anu so nka obete. Mama oba besi anu ate. Mama oba na me ba. Emi na piam demi. Mama me ba na. Emi na piam me. What to find over here? What they say? Mama wa ate. Ayo. How kunu ne ba no we kwale we. Oni ya obe kwa ma fa ni mo so mo ba. Yo, ene me komi sempa. Me ba ya enye bone. Ni chetie ma ne se asasem e ba ye. Mo de ma abra ba fie me pam me ne na na kwa me pam mo yi. E kwa ahemfie ko ka asem no kure. Nti ase aye adwuma. Asenti ase aye adwuma na ese me ba. Na me be paw no kunu chew se man ye ni yi. Ma je me mfun so atum. Nti me ba ya na chew penti na me de bai. Se be ya ma bena e binya kwa abafie. Nti me ba ya amasem titi ane. So ati menya so den. Ti nu. Mempa chomate. Sumi de menko. Ana kwa me meku no. Mekwa me yam chisheme. Masom dweme wa ha me yoke. Nti menko. Nya de amede na tiako. Ma bra. De ahwe gem na brafie. One na akwa me nkwa ne me ma. Fie ne ye ofie nti brafie. Awi agime no wose nyoli. Unsi na mepe osoko be teko. Papa mebe. Me also teto mi buto na mebe. Mi janse mi china tro mo na ala. Mebe. Be wa awi agi wuli waka. Mebe. Papa de ya mebe sra mo ba me. Maka nti na mesrew ukunu ba no waka kire ne se me ba ha. Na ni nti a me ba ne chewpa na me de brew no ukunu. Nti me damase. Nti mesrew kwan. Oba me ka kire. Mate me dase.
take a sin bra. You won't dare be chum call. Mosi wo ho nyina menyi tua me hu ni nyina. Menyi mama ka kiro. Hai. Me wo boys bi wo hu. Se pede ten clean job. O yin won say. Enti wo hwa ase na boys ni beje. Oh. Me kwa bisa. Ene kona koko bisa. Mesre o hia me papa. Enti di hu dwuma ma me pa ntentam ya. Meni abriye. Nya beye. Mami obi ne dia wo ye da no. Hwe. 20,000 cedis. 30 ana. Mam 50,000 cedis. 50,000 cedis. Dada me kai ya. Kasi say nyina amba. Chi na fa kwaye de me se fa kwaye no e ma me. Mprempre ya ntentem ya efise ejekum no wo a me ho beto me. Ade me ha wo ho kra obronyi na aka na brofo. Ose consider it done. What na me ho senya do be 20 from sika ma. Why is me se from I don't know what it from sika ma me. Ho be so ha me wo from sika ma. Listen mama show mu. Me se me hia kire mu ma me. So what from sika ma me de me yo no wo from sika ma. Uska bi anyeme ho. Uska da na wo me ho. Uska bi anyeme ho. Ska na asemi fa nkode ewu na na. Chesa mami. Me no pese otwi mi di no wa ho. Esre se, am se wonim me. Na wonim me so wo misa masiye wo kuro yi. Mi po bi atwi mi edi a na ye wo. Mi be je na die bia. Obe dwane ni nemu mirika na efiri kuro mi a. Am se wonim ankɔ ne mini saa agro na oni medie oni won twɛn nim de eba ne so a kɔ akɔpɛ dade ɛkyɛ ahye chesa mami mi no pese otwi mi di ne wa ho esre se am se wonim me na wonimi so wo misa masiye wo kuro yi mi po bi atwimi edi a na ye wo mi be je na die bia obe dwane ni nemu mirika na efiri kuro mi a am se wonim ankɔ ne mini saa agro na onim medie oni won twɛn nim de eba ne so a ko akɔpɛ dade ɛkyɛ ahye nti Mami ba so bichi awo. Wa problem. Adum. Ya dia se. We dey fache mentamba nyamia. Why Mr. Opa? We dey nyabonu na ka me pese me nua ya obaku nkoja me fuom kakra. Watch. Na, ejakumo. Ejakum. Kitchen no ejakum pie your mayo. Oh. Ejakum dey for tete. I say dey no mfa. Say ti na the mama. Hey, dey na. Aya, otumko baby dam. Eto de bia ya na okọ ne wo fa ase ho koda. Ti anope ma so ne nua ba ne kura se onko ho nkɔhwe. On friend mra na me nsumo mo baby. No mo ngi ade mre me. Ti me show mo anim. Na. Awo de mo hu ye gufu, mo hu ye hi e wo kuro yi mo. Nti se je kum wande fie na so okɔ da kuro ma. Ehwe a che bi na okɔ na bibi ya na be den hu.
Some sister. Me wa kwa ni de me kwa so a. Fie. Ejekum. Kenti na ya dam. Ekran. Kenti na ande fie. Ai den na ejo fie. Na kwaka de kroma de chi. Denti a. So what ni ma me ne kan. Wanyim da tanfo atwa mo ho ahia. Na so ya na akahye krom. Na akade ne so obi ko a, obeda no we ho. Ha adwen dodo denti na ande fie. Ejekum. Adan kra. Nti kasa ben kra na me ne wonka. Lena, me suma fidie bi wo fama ya. Wa wani tua. Fidie di wo suma de chi no ankosha. Wa wani tua boys yo mo bo sha. Ya obi akoyi me nam wo fidie no. Nti me ko wa na me ni chira no. Ni asemo. Ya ba ko ni bibi wo de misra obo ame. Ko ame ko no. Eduma wo. Eduma wo yi pa. Misra wo anu bi tuna wo ame. Wa me wona ne me ko wa. Ye nche. Why? Any na kokoshe me fidie no. Me free han maba ho. Me nche kra me nche. Se fa ma ya de ha ya na wo. Weko. Umi o si fumu iduma wo. Kona ko bua no. Aya na ya akwadwo sa. Ani afidie no. Wa no tu na mi ne ko Ani ya ko. Ani ko ba. Nena na no mo ngombe. Upas kaiba. Poderia fazer. É a monja kwemu. Ei, o meninininha. Tiesa me hwe na me kona. Mira, wonim say Mira fi. Ani Mira, emira kra ko. Esese wodi kan. Na omo enkodi wani mu kan je. Nti mpacho ma honya. Why? Cobra. Adana me kasa kira kra won fa. Adana o tete me sa. Da ben kra na je ko me no be kasa o be fa kasa. Agofia. Na mama chi o. Ya je kum. O ye. Ya tu. Ya je kum. Je kum ma na yo nwa adan. Na mo ho ya de. Adan. Ti ye wani mu nu nipa na onim na emia me soso aya kuye ma me mia ejekum onim bibi me behu adanu a ekuye wa yira ya wo ba fie no wo sesankanya wo a ka wa ma fie ko de wa ya ade wo sa ka asem se wo ka kire me se wunya na chidi da wo be tono anu na wura ni tirimu a e ma wo ba fie so yes na de mpesa me ka chiwa ne se sa asem na wo ka aye no Na won dey I na happy say oni pan nim say ti oni pan nim say wafom nso on fine check da no no mo jira mo jine so wo at fault na na dey no kra if you won ko nyame won ko ahini mu feed asem na wo dono no wo dono me pacho fake mano fake wo dono enye watan dada no de dada se wo dono na so no
Dabi, I don't know mama, where mama Bonnie is. I don't know where mama Bonnie is. One of both ya say me kuba. Me mo ba eninje. Na enne nyame adom. Ye ka bo mo be ka ube jaga dem say, odo na me ka che no me fake. Me nya na enne ochena ade chensu ka ho. Wo be ye. Wonni mo bi a wo ye batambo ne kaso bi ye batambo na nim pakora ye maame. Se wo wo ni wonya sika nhwe wo. Na wonni na wa ba asesa ene ne ye kasa wo ye batambo ne. Na nya me ama wo na me di misika ehwe me ba. Mo wo bo ani ye. Me maame ona ye batambo ne. Ono so na ka asem che maame mefa de o ka ne memfa. Wo bo wo befa. Ni mefa. Me se wo befa, wo be ye. Wo befa na wo fampo na wonnim se wa fa. Gamble sure. Gamble. Before one or the other. I don't have it. Ube fa no wafa. So wan yi fa sa asem na nya aduma. An fake sa wo do na wo ma me ba no. Ama me ba no me nsa anka me ba wo Ejekum. Ejekum. Sa edi bele kokobo a na ne to na ka no bude. Ugari ya kasanka. Wani kasa. Why on who say you who say? Why am I suspect? Who suspect me? Na onim. Wey, yes mama say me nko hwehwe bunsam. Na me hu ne ntuma mpo a mesan. Onu ani. Ai. Mami.